Yo ahwefo yasaji yedwa bio ye ne ye nana Okofo Pomah Kyekyeku asaji yedwa ne bio NYANSAPO TV na manigu so amuhwe da bia yese ye de niema foforo enabremo adesua foforo ne ye de be ya hwefo ye mpese mo beto sini ewa amamre ne amane bia mu enti ne da bia sede ye din ne te ne NYANSAPO eye nyansa ya bo ne poni ye de bremo na mo amatesem ne ye nana nyansa ne sane ye de nyansa ne sane na ye nana aka ato aso no sabi wini nyansa wuntimi nsane saa po ne da na ye nana wa hase wo boya mo yetimi asane saa po ni nyina na sade da monim no akosi akumi na meje bredi dwumadie yi ebremo na ye nana e wa hase e ya asanteman na ankasa na nyeso ne de sade meka no e ya na ye mededodo asanteman etiase asanteman etiase asanteman etiase ampa maame Pomah wadaroma nkomo twetwe ne yesan etoa so enne de na ye koso ne yese ye ko efikasie ma eye ote kokko so ni aban mu ho no ye wo ahemfo ni bi o mu wo ho no mu a se ye free manhyia ho no mu ko nkro ewo asanteman mu a ye hu se wodi ade wo kro ni bi so nanso ye kwa ahemfie wa ye frɛ o mu wo hene maame mpache obekire emu kakra ewo ho mene mahwefo no yewo bibisa wohini bi eni kuro se mi kuro ni kwala so na mi di ho hene ana mi kuro ma petrapa se mi fra petrapa na mi di apetrapa hene ana me na me ye mampo hene na nkuro ni bi aso nanso wotimfuo fie ho no wo ye wo hene na konwa so pa wotimfuo fie na mpacho mpese me bisa nti saa ahemfo na omo di ade wo tumfo fie ho no omo nyina ya asante adehye wo mu ye asanteman adehye a wo mu di hene a ye di bo wotimfo ho bai pa emu uduru na mpacho na mese bisa se sasa ahemfo na omo wo tumfo fie ene se ye befa office hene ahemfo na omo so de da nkro wa asanteman mu anon ye de omo mienu ni gina ho a wan na nimu na hene animu odu wo mu ewu wotimfo fie wo mu odu kire se wo mu na bu wotimfo ho ban ankasa wo mu ne yedware ne kra wo mu ne yetimi ne kaso mesem sankatiti biri mu no dia ya asante na asante tiase pa me yedi ye mmra so a yedi ye mmra so a anka wo mu odu wo mu na ni wotimfo timi ka timisem obi wo ha te se wotimfo ni chiame tumfo chiame wo ye wotimfo yere chiame ye wo hene ne ye ohene ne yere enti wodakura wotimi bowura ne dem kotena ne kete so ne di nkomo so tumfo da ne chiame na eya amamre se ne yere no otimi ko tumfo dem bia wo pe ne kotena se timi kanso mesem di nkomo kanso me hia no ye wo enkodwa ho se bibi se ade hichiame oni wura nkonwa dem na wo kan se me wo se ebi mu dware otumfo ne kra akra dwafo no wadaroma obetimi ama ye mu nkyiremu kakra wotimfo wo na kra ban se bosompra bosontwe bosumuru umu ni dware bosumaku umu ni dware wotimfo kra yo ahwefo se de mo amotie no ye na na ekire ye ahemfo no wona wo mu eduro ye ka wo mu duro anya se de osonwa ana se de wotere daabi wona wa henie na wodi no wo ahemfie ho ne mu oduo se ye ka office hene ana sa ahemfo aka wa aman mu na ne ye de kɔ ahemfie a omo te ho no ebi mu de mu odu sen ahemfo na aka no na me pese me bisa ye na asɛm bi wa ha na wadaroma
ana wadaro mampache wo ahemfu ya wo ka o masam yo mo wo efikasi mo obetia bobo bidin ama ye hu ama ye hu se sa ye bo edin bi se ya na henie no emu odu pa ene wo mo a mpache ye nko eno no so bobo bidin kire ye kakra ebi ni mpomponsuo wotimfuo mpomponsuo no so wotimfuo pagani mu a pomponsuo ena wodi nanim wotimfuo betrase a pomponsuo se edwapo bi mu seden ada pomponsuo ena ginemu na se wotimfuo trade ye so no wo sai korempo a wodi pomponsuo eni sai se pomponsuo di otumfuo anim di ni kwadwabo bi ase baby obetena bia pomponsuo wo hobi na wo suaye nso a pomponsuo no odi suaye na wo hini bia wudi mu a wo ye henkese so no wo be suaye wo timfo animu a odi pomponsuo eni be suaye akantam a kire ne se wonni ni hwammo da biara da wodi ensuaye no wo gina ho ma wani so hwe soro hwe asase hwe ni pe wo ho nyina edi si wotimfo se many your soro ni asase ni wadanse ene oman a ye hia ho nyina ni wadanse se na wugina wotimfo anim ka kire ne se sadie nananom di kai sai somo no eno ana wo besomo no wudi ni hwammo da biara da se ye nsuom se ye awiem anadwo ahomache ya usai yade no mpo gide wo da ho nya 14 bi ase wotimfo afre me manko eti saye na wo saye akire wotimfo no so wo smawo na wo kọ eja na edere wo hokora wo betena sa wo saye wa anya wato nsaye nana na se yeti hei na se ya ahemfo na ahia na se osukasi eto na enya ade ase na yete obetenam ama na abo na eja to baabi nso a no so betenam ye hye wo ba abetena ho ni nyina kwasai na awusaye no aye no ho yo eni amamre na emu odu pa ewiase mayim bibia wonim se o mampanyini ohwan ye obi esuaye o de sika so afuna no tumi wo enu nti na se wo kaseti a wo hena no ahwe yi na se wo yi wo hene so ana so ahwe ohu yi na akola bia akase wani basa ti se sa afuna na ekuta wo no e wo bible bu kura wo kasa wo hene no ankasa ne yi a afuna no betwa na hunu se etwa no fanu sa wo hene no so wa ni amamre no so se de ewusaye ye kaaye na wo jaato wo se wo do ano kan no wanya awie de wo pe na wo ya afna no wo su betwa se de betwa obi a obetimi akasa atia wo ni abra wanya ne bone no sa na betimi atwa wo hene na wo so wani wa amamre so ama obi be kasa atia wo no ase wagu akonwa na animu ase sa nti wo hena wakuta afna ehwaye no wo ohu ne ma wo mu a ye nenam ho nyina so ho enye wo hu ewo afra na wo so mu ehwaye ye nti se ehwaye de wunya hwaye a ene eja na eba wo bete otimu onni baabi akọ wo hwaye so wo timinya ntrem na wo so ri dwane a wo ba ya so fo akonwa to ho ti se watu hwaye na de okan atwema adwena asi so amehene na yie no so dotiye na omoye no no yekoto ahemfo ni bi wo ho no kwasem se nsuo toye sada na nsuo toye pa na ya wada wo ampeja wo mu watsena nsuo ni mu santi a mese na adan na nsuo to a nko hene de awose wo peja wo mu komom tete wo nyina adwane de ohene de se na wo ti nsuo yi mo na wa mamahu se wo sai no ma wo sai said you obeka say ye bia enti sensuo to wasoma na nsuo to na asori dwane a wo ba akonwa no fato ho wato nsaye ana mpacho nti otikoko so na ankasa nso nsuo to no so obesori otenem bi nso ani mu nyina ye chirapatre hene ewuye chirapatre
otumfo te kokko so ba oduru ho nsuo je mu ne ehu se ye de ni chinia na kase na si no so on sorry ye ahemfo na atwa ne ho ahia nyina so titi nsuo ni mu enye nsuo ye to sese enu de nsu kase pa yo yes wo de hia anko a akọ adwane so ono antena mu a omo maka no betimi nti se wo makwan se momiyan sori de a obesori na munyina masori edi nachi na wotenemu de a mo so mo betene ashefo adisia yi de menya nkada bia na meteme na nkyɛn na o kyerɛkyerɛ me niema mu boa me papa oma me hu niema bebre no kwasa oma me hu niema bebre saa na megidi sɛ wo a wo hwɛ yɛn so wo fa bibi o fa abafiri mu emfa ne saa akwa sɛ de na na ɛkasa odi kan ayɛ no ade a wonnim no entie ne ketewa bi nkogina ba bi nkoka de wonnim mfa ho bebre nya adesua no ansa na betena ba bi aka waka na nkoka nkogu ho animu ase na mpanyimfo obusa wo a wo ehu de obeka ye komo twetwe ne nne aha na brebe ma ye kwan ma ye de asie ye ne ye maame Pomah Asante man o say etiase Asante man tiase enkabom no wo ho enti na wo kyerɛkyerɛ sɛ de be ya ye betimi ama Asante man agina ne na so me a me di dwumade ho kyia me sɛ de da amunim no ɛyɛ mo amosomfo ba akopɛ akoso akumi na opanyini a wo so o kyerɛkyerɛ me o tenetene me ye opanyin Kyekyeku bi ono ana sɛ gina ye camera ye chi nso etwa ma ye fefefe abusia de mo besi ha na da foforo wasa agibre ne ya sɛ hia ye da mo ase